eno nti ene yesua matches ni twi din eye broja ena so wantie no wanwamati kopo eye mese wo a wantie no ena wonwam watu kro no yede usi na maje wadwenkyere bibie telephone watum bia nso wo bibia pese yesua me pa cho mo fanto ayine so emame na yensua de ye ba pe me introduce me guest no na ye de nkomo bo no ahyehye so studio line no eso na ye mo enkomo enso ewo ha Facebook no enso yegusu aye toto ye niema se betum na fe adofo nso etime de wo madwenkyere no ebi afa ho ede amayen enti studio line no monfa emame na yemfa ntum na kyere me no onso fa wadwenkyere ebra na enye kama so emfa emawo 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 na also kyere me de wasua fabrayin. Hello me pacho din baby. Good afternoon my dear din baby akase free pacho me kase free abeto from obaya hey kasi bi say edua bruni edua onye bruni e kan ogwa bruni yo yadasi ogwa bruni ogwa e keep okay ogwa mo funi di ka ba ho no mo kan bo fo no omo ba santi nyam no ma bidi asema omo bo funi nchi no mu di sisi kina ama na ye ogwa bruni ayi ni dia bruni ayi ogwa bruni yes oba so achade. Hello Dan Kampeli Dan Kampama ayere enenye amenjamo fa Sofia kwa na kile tu achawai jene sopa bola kesero fa kile du gaso me jene sopa minister na bebe de yana chire me so kakra empenforce akra pa de kokonwa e de jamna baba na chire no anu na ye buachian ya na ye mpese ada ye we ni de foforo bebom ti next week ye beba be chire why ya chen yes I be free de me ye shele me to shele. Hello shele me to shele Dan Kampeli Dan Kampama me pachodi any baby akase free e fa be auntie Jennifer Riley's cuisine wa ba pa Jenny Minister pa program is very interesting pa o check ye chika na ya na yente ya na ya ka se no na me sha mo pa no ma program ye kese o ma do fo bebre me so ma bye wa papa Jennifer onini rana na tufo shele me to shele. Hello pacho dini baby akase free me pacho me kasa free swame me pacho ya me tomo kaya na mpesa me fremu nyame pa me kasa nyame sira mo djuma moyo bye eda se so obaye. Hello. Pacho dini baby akase free akase free daddy akase no fati that's na sa this na almost 20 years so to be covered at that why almost 20 years or drop for there but ko baby na fe no abefiana but I say yes starting na uti I don't mean na o bi san say you need to know ya ba to you make catch why catch you ma say esim le ka se fio wa say yo Sompa 93.1 055193 0551931931 0548931931 yes say me say wa wenti no e na wonwam watu kuro no hello Pacho di baby akase free me your machine kakrama yi shele Dan Kampeli Dan Kampama Sompa kitchen oba pecha mi abra tuntum mame Sompa ketra engwe Sompa kitchen mi amini
Sompa 93.1. Michelle anya awie. Yo. Dumedia udi. Bebo abaso so waya die oso aneye. Why? Yo. Bebo abaso. Chelema to chele. Sheleme to shele. Yeah, that's a power some packet raba pecha. On the back of the tuntu on shake no tetemo. Hello. Hello. Oh, went to me and so. Hello. Hello. Pachodin baby akase free. You very champion because I say Adam Kwame. A champion katachi yankwe. I be bacho if you go say taking us as in now Kwame but you take mu asase and na hokwa. Aha, ye da se. Was ye obi baby say painting asase na hokwa no kore. De o kan na no kore yen kan sa. Ne kan say pete mu asase. Says so I'm around about to that we want to mean chabros nkoguo say wo kosidan e dan enye obi de ya ban de ante pete mu asase. Hello. Shelima to Shelly. Dan Kampeli Dan Kampama. Me pa chodin baby akase free. Ya from ya to me ka say fly things. Yo yankwe. So mama to mine. Yajo. This all by wa wonti na me tie so mpo. Me da se. Wa wonti me need ho pa. Eni ya number kra banka me. Eh sa. Yo mi wi am frɛ why. Sa wo number na odi afle. Producer chro number ma me na mi wi am do free ma frɛ no. Wasre. Yes, yeah, that's it. You. Hello. Good afternoon. Good afternoon, my dear. You didn't baby akase free. Yo. About our program there come up Yeah, that was. Yeah, that's it. Oh, yeah, that's it. Yeah, that's it, pa. I mean, sure. Hello. Hello, so mama premeni. Yeah, Jum Pachodin, baby akase free. Good afternoon, ye chiamo. Yo. Ene mo duma pa mo ye. You be no there, you said that any chief for, but you said the party program anymore. I mean, also, now, me catch up, especially a Mayana, media industry, no say, or Muni, I buy a dear, but matter. I have friends of Mammy Premani. I really and bye. Bye. Hello. Hello. Me don't for dinner, baby akase free. Your friend I get a full response. Yo, Papa Yanko. So one for many, celebrate to Shilly. Dan Kampeli Dan Kampama. Yeah, there was a papa program or the other. Mamma, missing my need you, papa. In America, when the church says, Yeah, that's it. Some pay that must pass my dear too. If I friend for me and Sunny, dear. Hello. Sompa 93.1. Hello. Oh, what did I Hello? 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 Pachodin baby akase free. I tell family of Bugatti free my V. Yo, yanko. But I'll be tell me say, or see any yes, that or tell me kind of. Ola ni munye nti asema wo kan ko kan bi anhwa na ede me akogina baby mante ba akokora nti mu next week na wasan de aba why they say the do free dwumade ni nyina be si ha na ya damo ase se wonso waba dwumade yi ubetimi abeso asenimu na wode wadwaton de na ba na yabo hu dawuro nso e de amawo ana se said ye program no ye no no a ye no ye de no ye mani pano maha no bia wo asem bi ya wo pese wo de brain me ma wo line bi wo de ye audio no na fafa ho WhatsApp line wo ye audio no a na wo de afa ho ye betie na ya tisiwe so adwen na asem no ye hu ni pomasi bread ya asomdwen so ebeba WhatsApp line ye 0242 725 067 0242 725 067 wo asem bia e kire wo so e kum wo je ho anje a fire WhatsApp anase audio fa sa line we so
o adwaton de o pesa wo de ba ne ebo ho dawuro ma wa unso fafa the same number ya 0242 725 067 ofra 0242 725 067 Jumadie ye papa no masofo bebre na de mpaibo ejina yechi ye papa egel papa otayechi sentinti man prophet Asumadu and afi prophet Edward Manu one the years of mama Manu omu nyina de mpaibo etayechi ya wo bo apostle general Moses say ene prophet Kakarinom ebom paye ni nyame asofo ma ya wo mu nyina ebom paye ema ejumedie ni wampo a yenimu so sompa ho donti udi mayen me ame boss o maye wadubu achi nso etichire pa ono nso etretreme ewodwumedie ya yedi eho ene minim se wo beye nhira sanse e ba besua de na me guest no ofie ha nana attach ne bo akodua wo ye sekire kwa man hene dwanto ahene ono ane da God is great about center no ano ena apostle Frank nso ha apostle Frank ono so na sorry no yebebo so na ye de akire mu na omu nyina ofia kama omu ba beboa yen na ye de dwumedie na abremu ena ye Reverend Regina Boache oya administrator ono so ewufie hei ene meko na makoma bedwafo ni nyina akwaba nana papa sofo anti Regi me mamo akwabo na mo hote sei yehuwa asofo mi enu ha de apostle Frank bompaye mayen yada wasenko nimdefo ne wo hina asafo yehuwa ye bompaye ja sabre de shawonsa nyansa nimde ina ya wo ewrade wodia ntine ye kan ina ne se won fra ne won kwa ye twahie ba ye ntem chande agi chidnafo ma ye hunu se ye fiti ase na ye de akwawie pa na ye de na ase ama Yesu Kristo dimo amen me papa no ne me maame asemu a ene daba maso a ye bebobo ho no ahmeti se obi de ne baba ya bekwa awade na papa no a wode akoda no ye de na kwale no won hunu nyansa hunu se akoda no so ye ne ba na kono aboroso na woni akoda no da yegusuwa na ye frɛ na bom bom so hema ne bedi nkomo wo fon so mpanin ka bi wo asemu ya ho na ya nya no okay ne nkona me ne na hema enkodi nkomo wo hello Naima. Hello, Medofo. Ma hey. Ya, odo. Nana efia brefini. Mpachane bom so hima. Yo, nana nyame hira se sompa wanya ye ho adaje saa. Yo, medas. Nana owura bi afa ne yereba. Abanoma ane na eba saa no ana ye mojafra. Na mo amoye nananom amunim amamre ne amane yi. Ye mpese mibusa woni se so obidi na ba no mada saa amamre mu no odimidi nsunsanso boni bi ba na ani o peda sipi moja frade e bone kese aye nyankopon ko etu ade said you don't know cry wom na waba no made e yoba oyere ba yoba ana also so ba so ya oyereba na ya den ana watimi afa oyereba wa fa oyereba dia ne se ye moja fra kase pa eni kwan sa oyere kora no so bium eye bone dia nananom ye nim no se nananom amamre mu no so mu so kora mu chiri ye chiri kora ye musio kase ye musio na anya bia wo fa oyereba no se wonyin no wo akra no ya be friend sen edi be na edi be ma no papa na se nana enti moja fra kra de nyankopon kra ye na chiwade ekese sa na tie nananom to sa ye chiri moja fra o yire ba o yire nua moja fra nana fia brefi se
obi ese ya akoda no otimi aka apem aka se ne maami kun no ne nada no papa no nananom amamre mu no asotwe bi wo ho anka betumi di ama no ana se obesama idea obesama wasantine fi obesama wasantine fi ne nkemne no kora bia ene wo se wi musio ana kro no kora wo tim no kora no wo hiri wo mi ekobo wo hiri na mane kora na wo se ya amamre wo se dan ade hohuru fi na aba no ese bone nti wo se ye di moja hohuru fi no Nana ese akola no ese ya amamre bi ma no na bia edwa no na me kan wo se che jan ye che jan gu be ma ne no oba no sunyina na ye di hohuru fi no na ye kanche ye yi apa ye se ye musuo enti che jan na di hohuru fi no sa na ye nim Ara useme wo mu se yen ye die ya ye kan akoda ne maame ankasa no akoda ne bo ne maame amane ne maame se won kana no ntum ne fie bi secret wo mu enya papa ya se maame ne kura na wade mum chen ne ba no a se bi eku na wo ba ne ku no efoko no desious no enya papa se oba kan no oba kata so sa aye ndiasie empie dia na empie kura na no so kwa enye aka se ye musio na be ma na bo musio nti wo se ya amane eni kwa se ma ne ba no nana fafutuo ma ema a wo mo kwa wade a sa wade ni gu a eto de bi mema no a wo mo ma no pese wo mo gye nkoda no a ema no ma kwan because wo mo di twa mema no abe akoda no wo fa akoda ne so gigi wo kun dada ne sika dinti o ma kwan se wode akola ne kwale bema foforo nso a na se bema foforo na adwin mu ha na wode sa akoda ne so aye ne yere ketoa tu awade egu ne nkoda bamu a nkoda no ba bi a wo motena no na mesre wo anya do kasa ho kakra ma me awie yi yo me da sipi ye me kan se oba ene tete banto yo oba dia akwa ne yo oba dia o ti oba no ene tete no na ememe bi so so a wa mo wa den bi ni se mege me ba na kura no wo hwa ne no sai du be cha aduane ebi na be da suma o ba kura na ko ha na ne fe din cha aduane ni sama me dis kwani no aduane no mo nyina adi ma me ne to tem na no mo nyina adi aye fi adi e ti ma sire sa wo ba adi uja ya wale a mo ni ko ba no ho titu so yo ba mo ni nkwa no ho e nyaare ma be na uja ne ma be na no o ba ti asem boni ni ebia ne yetu entimesre wo yo ba na wo ja wale a ma oba ba entina won kin no ncheche wade ye me kan no na e ma oba ba nso kwatena wo nchen na wo kun fufure nso ne koda yo ne e be ne dai na me kan sa wa se bibia ni awo kan se de ma ni bie ba ye a wa bo ne ba na no se ma ne kin eni kwa sa ba ka ni pa de ya boni a o se etua o ya boni a o se etua so ntima me no ma ne nya kata so mu na so won ka eni awa ye plan na ba kla emra nti se nye untia oda ho no be manager ano ayo when ye de nim bia se na be ba se ta ko ye ko se fura be fen papa na nte nana eni a woto na anya wutro friends pempe nya nim kandia eni a woni ama be kwa boni akura na ye oba oyere ba na odina be wawo ade nti na wo se uye bibi etisa eye chiwade ye moja fra enye papa yo akra me kan medasi bebre na hema nyame hira papa se wanya ye ho adaje mo wo die bibia ni na kire ye so a ye se pani to se kwa baburu die mu na nanom ye beba mo na so ya ba be jadwe nkire ne afutu ya tiburu ya da ma siki yenso ye da se na na fia abrafi koto pumpuni abone kase mu ansa na wato ne nam bom so hema ena wode ni nyansa abeboa yedwumedi onyame wonhyira no enkwa papafo
ya mo famo yere no mo ma me kan won se wani ma ya wode wote ho tie ohini adazo sanse nra najo ka ne nam ho a ko wura dem ho sebi mpredua sa ko di uyire baba munya enye tie ohini ebi so ye mamu wa ya ye do makowale wono so nya ne papa yire no a wo pe no de ye ntansi anaisi na maamefo ne nso a mo ware a enti na moda ho na mo wi nti no se mo ku no ya de a na mo kova no wo papa wo ku aye ne basa wo se kwa no tum na fie abusua bia secret wom wo bintinti yo answer na producer beba be kan sem na che ma menye adwenkyerem free abadwafo yi ho 2 minutes na yento aso nana kodua amen emojafra wo de wo ye ebeka se obi a wo no wote ahai eti say no e de susanso ho ne say sa semwe ye kan se ebeka de a be kwachiri sa adenti na hu obi a one ne ba awo mienu ono ane ne yamoba one say ne nana sa bibia wo no wabodam ye to so mi ensan no ba wa de prosini bi ena prosini hu se na de ne tin ojan yo ba no ntokwasi baras pa ma lem broi yukurum honom nanu ya kesi ba kon honom a tie ohini ni adazo eja papa no ne ba no ho o twade ni mu aba oba na papa no afefi abofra no o hera eboa no ho fifi o eji asawa papa abofra na namu wode kwaye dai de kwatu nsuo manom wana na me kire se meme ni be e de e ben ya asemo ye muru chia wo ekopie police station katasu mu aso yabem me yade batu dwa kitesi anu kasa pasa me hwa de ha yi aba o me ba mu ja ne tum ba dan yos papa no oni me ada apepa na ase wode kwa koye biribi enya na last ayi abrante bi bam ho no se papa me ba wa no em se opposese wotum prani akire me na oba ba fima no ono ane ye moba ono ane ye mba e be fina no na mtini ehweni ye cause bibi control no wan hwe ya maame panimu adazo ni ba panimu be mamu wada okotote ehye ne ba no so ne dai maame no koto hye ne ba be ma no ne ba be ma so ne dai nti abrante ne ti ne hu se o maame no no ada no ja ne nsan wi na dabiti na asem wo ya wo de wo ka kire me no abrante ya wo maame abre we beto ahye wo so no a wo de wo ne wada no wo de brubru be 16 na digu nsuo mu ma wo no tutu me nwane ntone nchini ba bia wo no da ho no mo a wa ya le ma wo no maame adawi afa wo wensa an hwe so a o si anu nya din ni bia no odi bibi gu ni so nana me se honhum wi ase maame no onkuta honhum a wo tuntu san na mo no da wo so oti na nche so ne no ada be ma no abo ade maame o si wo nya hwe adekoro wo si adekoro be ma din san wi asa ade maame mi sa ni be imse 2 to 3 months pepe team na branch ni wo ya nti nsam no de edoso pa siasi ye ka sem we pa ade a wo me betwa dwa adoso na yesa Ghana no aye bebrebe ne niam ne no me egu ye so no pepere ebia sikura na nsan we na toso ba miensa enche de kura pani mu apa enye ne badai na we de nya haba ba fidie so na se we de nya haba bia nipa no so ayi sa homosexual ya ye ka ho asem ye hu asem wo bia no befinya ohini ni adazo so waso de awona baba wa na branch ye da no enye nipa ayaboa na transform na so fu obi cancel obi oba ba ware os papa what manim say am no kasa o afi na me ho asore at once osofo no e cancel na me shout no one what ya no obi ni edwama do no wo de omu bo driverance na binum ho a omu nyemle mamu wa no wo bo se come out no na ne saba ko hye ni botum ya no wa yere ne be ma because my one tade e cho ne tro no se de ade na vision bo so come out no wa yere ne be ma e gina mu se che ya bela ba spiritual communication obetimi ya communicate ama wase de pe wo kan asem bia ni ho no to be ma be so se e wukura e benyane me da se papa Frank apostle ni ekosui papa asafo no ye ya failure na onhe ni yankopon hire bebre menim say program we ebekwachiri no kwasem na sana na kan no so no eye na ye beka sa asem we ye wi asampa na oka no because bible mu kra na si bi wo bible mu bebre wo kan ka Genesis 19:31 na good so na
me ankasa many free wo we nante ne saa we no nyina mu no mahun bebre a eye saa bojafra na ewo ho me ankasa me kurom papa bi de ono ankasa ne ba die ewoi wo mo da woi yesa wo mo da keke o da nyeme ma ohwe na ma owoi no so ye to akola ne din nti ewo ho ewo wiase enoma bebrebe a ekoso nyina no ohini ni se wo bekaya enoma ekoso nyina bebre no ye de ye rituals se pempre de ya ye kan rituals ena ye de ye enoma bebre wo enoma bebre ekoso wo wiase nyina ye rituals enoma ye look like say sebe waban man na say wankasa oba yede na ba be waro na no ho san ye wakọ no ja we yere ho na che say yede board na to center ko board no utumi san board no ho to emrika kotia so eba yede board na to center ko board no wabo we san board no ho e kwa akọbọ bibi different wankasa we yere sebe wo na netie no wejan ho na mum wo ba abanoma anan ya de no ba ware wo bebe eno na no ho ye wakono ya na wodwen ho a wonti ase o ohene ni wodwen ho a wonti ase eye enoma bi a ha adwen na mum one thing ade a mem experience wo ho na say sankrofo no nsuro nyame sankrofo no nsuro nyame yankenkan yankenkan word we pe wo friend say Psalm 25 verse 12 Bible wa ha ebi eja na ni nyina wo fun su nti obi ade wo no fun su o say nea osu ewrade no so obi osu ewrade na yankopon be den be hira no so what I say enti say be ma no say osu nyame a na wen mi nyina nyame su wo mu a onye ohiri ni enya dia wo be ye o baby na nyame su eni ho ni ntino ena ma wen mi na o se nyansa mfiti ase na ehu asuru yes enti wonni ehu asuru a nyansa ni ho enti nyansa nkasa no eno na wo se yenya na yenya nyame suru no so se yenya nyame suru no na ya ma nyame no suru no andi ye mudamo a ne akwa say yenya wo friend say se bre sankrofo no bebre so wo mo so kwansolo wo mo konsare papa enfensia na menko Reverend Regina Boachi oye hospital administrator no no akoye obey so on the assembly obetene ye pa Reverend wo adwiri ana enya nyanwanwa me ho dream chese ebi esi ana eben me pa enti na me bi ye wi no anu ode taba no bi ana ade no na wo mo no mo ana se de wo he na de me hu ni se on se ka se ye kire insist mo e chese ana insist e chese so obi e fa obi a oben no na oye ni busuani a close family ha enti ne akase yedi moja fra now kind Leviticus 18:7 Hoba 22 na or classify niema wo ya ebeba oso nyintum david ne nyintum ye wone bema ntimi na untimi ne aboa ne aboa oni aboa ntimi na untimi ne o papayre na untimi ne wunua ba na Bible ne kasetia ete ade a erade asemu no enye acceptable ena ye ba ye tradition mo so a said na na kan ne na hema kan no eno so enye acceptable na ye misa ye ho se eye den na ediba den na ediba ede na ediba enye ma mienu pa na me de be hye baako eye akonobone ena baako eye sikanibre yes ewo hwan akola na fema na ni nyina no end up with
sɛ nipa korɔ de kɔyɛ bibia kɔpesika na ma me ni nyina na ritual sɛ mema ni bi wɔ a akɔnɔ ne wɔ hɔ ne ho de ne de akɔnɔ bɔne ɛwɔ hɔ ɛna sikanibrɛ ɛwɔ hɔ na nkwala ne bi nso nya nkwala bɔne because akwala bi nso betumi ehu ne maame kun so na wɔpɛ no na papa no ho yɛ na kɔ no ɛna nkwala aba no minhu sɛ yɛ wie a ɛbo sɛ yɛ nsu a ɛto sɛ nso eduro bi ɛde wɔ mu ɛnteteɛ no ne kane no nsunsuaso ɛwɔ mu etimi hu sɛ poor parental care ɛnso ɛyɛ contribute to it ɛnso sɛ wotimi kyerɛ wo ba to say no to some of the things. I quite remember say me benya 18 years na me papa ɔkyerɛ billing of ovulation method I will run my story those times no na no more copy of book be the teenagers what to tell your child about sex and as part of the book no or show how to say and when to say no to sex and some of this and I say it means still in your mama so that akwala o siso no say obi making such attempts on her obetimi aka debi and I say ye wo sika so ne niema and you maybe one man say yen about and you expose your ma to it I quite remember say me no me hu the obe frame na beka so koto because restaurant at what town bia ekona ni me bia na papa di mera hoda yet na region bia baby a sightseeing e say ye do come akwohwe yet na Cape Coast or to card ye kota krado nton say wo bie wo ban ni sa na obi ntimi fa bibi kitu e meche ne dogon na da no sane mani nyina e contributing factor obi echeche fried rice 5 cedis enyo oba ne da fried rice say no me 2 cedis kra wo kodi na de azemi efo ene ma no so akona bro so enti no yempoko agugu baabi na ya ro ye ho ase ye wura ase enro obi abusua pani na me ma no so de do moto dan boy bi no jira kwa no faka ne tries are ba na me say me mo anan ye ntwe no sere mami yenre oba tan a wokun afa wo baba na koda na tumi anya kukudu abone maame amane na maame ne ka chense kawanu tum na fie bia secret wom maami sa maami yedi ni gina nsaniye so asa wo ba ya woti sei no ye be ne den sa oba we mi hu ne so oba ye kwadwefo on pebre yeah because so your oba brefo a enso hairdresser wo the first so your hairdresser no ebia na ye kan say on fanisi kan ye hwi wo fie ho she still obi on my ube hu so ye adwuma but economically no she depends on somebody or ne how ne sika sem nyina egu eda obi so but oba o ye independent no obe fight for the child because as my care ho sempa o the psychological trauma if you hospital but it you akwala ni be fem e betimi affect ne kra ma wan hwe ya be my friend be ma na worry kra ne be yeden me da se mami ebusua ye program wi Sompa Nkomo no na wotwe no e wo mu nan te ya adwen se first Friday bia na ye marriage tutorials na wotwe mienu edantem ye dey social issues said ye te fiada ebe no last Friday marriage tutorials ye behwe the epitome of virtuous woman part 2 first one ye hwe oba bi te say Ruth, Abigail, Delilah and Zuleka we nyame ya doma ye behwe oba bi te say Mary Yesu maame den na ma bebira na wo krom ho no ono nko na no ye virgin ye de sa destiny no ekoma no ye behwe oba bi character te say Anna maami no ye oba kunafo nanso odi ni huni tenase maami bi kun wu a na to ni hyimu eye bi ogina se wo behia no waburu se twum na ya hwe ho nso na ya hwe Jezebel na wotu ni kun ahabofo ma ni kun Nabot nsunsanso e de bae enti ye bere sa mai nyina characters na ye de atoto ye nso ye de ho enti nyame ya adomo a efiada sene eye marriage tutorials menua no mrantie bi wa hom ewo madwumadie so a wo mo boa me kwatia me ya Austin nyame hira no papa ena fe eye Philipam a me mai nyame hira no pa nana pon bempena ase
ɛna nana nso ɔmo share programs ne saa na afei Emmanuel Apeu ɔno nso ɛyɛ shadow producer paa ɛma yɛ dwumadie nana yɛ master pon so egyina mu dendenden a ɔmo nyinaa ɛboa saa bere deɛ mema producer Sare Murphy aba na wɔno nani akola ne kodi nkɔmmɔ deɛ ɔteyɛ na yɛnwie na yɛmfrɛ akoda ne papa Mr. Sante na wɔno nso nka te a wɔte sɛ ne yere dada ne kun na fa ne ba no sɛn na ne ho yɛ no na sɛn so ɛne koko siiɛ na yɛhu deɛ yɛbɛka nso ɛde afa ho Murphy ma he mɛgya so ɛte sɛ nyame adom ɛho yɛ ɔn sɛ akoda no a yɛka n'asɛm no ɔyɛ minor ɛna wɔ school mu deɛ sɛ yɛtumi protect akoda no sɛdeɛ ɛbɛyɛ na ɔkyena bi ɔnam a ɛno nti na meyɛ sɛ ne voice no kora mayɛ mmɔ because obi nim no a obɛtumi identify no ɛna awerɛho sɛm sɛ akɔra ne kɔ school Ashanti region hɛ yɛa nti ne school mu ne yɛkɔɛ ne no kɔdi nkɔmmɔ nti sɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔyɛ sɛ obi bɛte ne voice wokɔɛ kɔsi sɛn ɔhene meda ase yɛkɔ sukuu mu hɔ ɛne abɔfra no kɔhyiae nokwasɛm abɔfra a yɛka no asɛm nya abɔfra a wanyini anaa wɔkɔ n'anim bebree ɔwɔ mfeɛ 16 sisi a me ne wokasɛi asɛm no nyinaa no ɔbɔ ne tɔfa maame sɛ ɛhyɛ ase bra na wɔdi mfeɛ 14 years na ne maame ɛde ne kɔwaree ɔpanyin a yɛka no asɛm yi bra wo maame de ne kɔwaree no na ɛyɛ ɔno nko a maame no saa ne papa ne wo ɛma mmienu mmɔfra mmoa mmienu ka ne ho mo mbɛyɛ mmiɛnsa na awɔ ne mu nsunsuanso nti no maame no anya haw kakra ɛma yɛkɔyɛɛ no operation na emu no ɛma maame no kɔ tena baabi a na ɔsa ne ho yadeɛ kakra nti ɛbɛka a papa no ɛne abɔfra yi a yɛka no asɛm ne onua nkumaa no ɛmienu ɛwɔ fie hɔ na dakoro ɛna papa no kɔɔ ne nkyɛn kɔka kyerɛ ne sɛ nipa smesi anaasɛ ɔbɛntene wɔn sɛ wɔ maame na pɔmudin ɛnsisi so papa nti ama na sɛdeɛ wɔ sɛ ɔyɛ no ɛwɔ mpɛmu no ɔntumi nyɛ na wɔn nso wo papa wɔnim sɛ nea mesi bɔ me ho mmɔden mempɛ sɛ mɛkɔ abɔntene na akɔyɛ sɛ mede efin abɛka efie na afei nso makɔhwɛ fie makɔhwɛ abɔntene wabra mehwɛ fie nti no ma ho kwan na me ne ona ɔnyɛ ne maame asɛdeɛ ne ma no abɔfra no kyerɛ mu sɛ bra papa ne kaa saa asɛm no ɔhene mabɔ ne tɔfa ɛde ahyɛ kasa bi mu sɛ abɔfra kasa deɛ waa wonim ɔbie so pempempempempen enti no ɔpene so ma papa no ɛhyɛ aseɛ no na kora no wɔ 14 years saa bɛ no ɔnya mfie du no papa no hyɛ aseɛ ɛne ne yɛ saa deɛ no ɔhene mebusaa ne sɛ saa berɛ no a papa no ɛne ne yɛ saa no na wɔne mmarima bi anya na mu nhyiamudie pɛn ɔse daabi sɛ ɔyɛ virgin saa berɛ no a wɔyɛ babunu nti papa no a ne kɔ ha no atete ne sire mu haban nyinaa na ɔne ne toa so haban ne no afu wabrane atua ta anansi tunumu homa nti papa no toa so ne abɔfra no na anya ɛnamu nhyiamudie mfie mmienu a wamɔ maame no amanneɛ ɛyɛ abaayɛ a yɛka no asɛm no ne sukuu no ɛwɔ asante mantama nti yɛmpɛ sɛ yɛbɛbɔ din nti ɔne papa no toa so yɛ ano ɔno ase bra saa berɛ no wɔ GHS2 nti ɔkɔɔ SS no first year anaasɛ yɛka sɛ form 1 no ɛna ɔsusu ho kyerɛ nadamfo bi sɛ ɛwɔ school mu sɛ ɛkwan sei na me papa anaasɛ me stepfather ne me ɛnam so na mentumi ɛmmɔ me maame amanneɛ nanso ɛhyɛ me so ɛna na yɔnko no ka kyerɛ ne sɛ wei deɛ ɛhu nti bɔ mmɔden ne bɔ maame amanneɛ anaasɛ wobɛtumi abɔ madam bi a ɔno so wɔ sukuu mu ɔmbɔ ne din kyerɛ me biribi nti memmɔ ne din no sɛ wobɛtumi abɔ madam asɛmasi amanneɛ a ebi ɔno so wɔ kwan a ɔbɛboa wo ɔbɛfa so aboa wo nti ne yɔnko no maa ne sɛ afutuo no ɔno so kɔbɔɔ madam no amanneɛ sɛ deɛ ɛkɔ so ɛwɔ fie ni madam no antena so ɛna wɔfrɛ abɔfra ne maame bɔɔ no amanneɛ sɛ ne ba no pɛ sɛ wɔne ne di nkɔmmɔ bi na wɔsrɛ no ɔntie ne ba no nti abɔfra no kɔ fie ɛne maame no kɔdi nkɔmmɔ no sɛ maame no ɛbɛyɛ baatampa na wɔtie ne ba no anim asɛm no sɛnea wokaeɛ no maame no ka kyerɛ ne sɛ abusua biara no secret ɛwɔ mu na ɔno koraa no ka ne na ɔnye ne ba no mpo ɛnni sɛ ne ba no ayɛ dɛn ayɛ saa deɛ no kɔpem sɛ ne ba no ɛda nsɛnkyerɛnne bi adidi ɛdɛn ɛde kyerɛ maame no ɛsɛ no koraa no maame no ka kyerɛ ne sɛ ɔntumi de ne ntena fie a ɔtem sisi ame no ka sɛ no abɔfra no wɔ sukuu mu
Roma one kasa so unima asɛm no mu yɛ nti no abɔfra no hwɛ mu ne nneɛma kakra bi wɔ hɔ a woyɛ de boae na sɛne bɛyɛ na asɛm no nyɛ tintintinti no abɔfra no n'agya nkasa ɔwo no ɛyɛ ne na di nkɔmmɔ a yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛfrɛ no ahoma so na ɔno na to ankɔmmɔdie no so na afei nea ɔno nso nim wɔ mu no waka kyerɛ nti wɔyɛ wɔsoma me a na de ɛfiri mu baeɛ no na abɔfra no agye atom ɔne papa no hyɛ ase bra no wadi mfeɛ 19 bɛpem sɛ wadi mfeɛ 19 awoso no afie bɛpem sɛ nnɛ ɔda so wim yo nana yɛ wasare Murphy me dwumadie yi wɔn ɔyɛ producer ya ɔnante ho kɔba awia deɛ ɔkyɛ kakra no baabi ɔkɔhyɛ baa ne ho fifiri yɛsɛ nkam dem sɛ kyi bɛgyam no apɛ no so ɔhe maduru ha ya nti yɛnya akɔdaa no papa ɛwɔ ahoma no so. Hello Mr. Asante. Hello Mr. Asante. Hello, it's Metonka. Medofo mpacho na say. Enyame adom ho ye. Asɛm yi a yɛkan ada a wote sɛ wo yere no a wo ne nagyae no ne ku afa wo ba no sɛn na wo fa asɛm no. On say ne di kan sɛbe enye radio station te sɛ Sompa asɛm yi ma ɛsɛn kamen kasa ho kora kyɛ sɛ arabia obi bebisa me ho asɛm sɛ mete ya so ne tene sɛ ada mete ya wo sɛ normal human being they won't expect say bisa besi so nti wote a yam hyehyɛ ne sɛbe here bia wontumi mfa nkyɛ wo ho ana bibi etisa nya bia enika kora enti say no akoda no bɔ wa mane no wo yere no ubusa no wo yere dada no woje tumu sɛ no kore sɛ ni ku na yesa. Yeah, Ojitu. Initially, now she was trying to deny, but Ojitu. I mean, who said, as a Sabe, so I quite already, or Hessan Kobabona warrior who by. No idea, I mean, who, but actually, I was Frano, and Yaman, name a P and also Ojitu. Service it, Yam Rakon Biso. As a Maramu or a Baimun and Timinia Juma, I hear Juma, until 1 year to 1 so no, a bit my implicated, so what can be Ojitu. Oba no wo ye wadwen se bi a wade anigu nka abeje wade de nakọ ene oba na amakwan ana me aba me no se dia me do me ma no ene modern ma me boy yesen ka metimi sustain aware na anye yi no me nye obi a meja nkora no ene nya me de se akodi ne nchen metu anamo bebre be huni se de ma we oba huni se de musuban tie baby ade be fa bia na ode afa ofa na ode afa je na me madwen na medwen ne se metimi abofra no ho ban chen wo no sebe wo ba na me ware wo ne abofra no nyina me na me bom mi no ho ban nti ba ne sa ware no eni ho bie mu a abofra no ene hia ho ban bo kese sebe wo de wo kɔ be ma foforo eti me nya me so ba kra na me ne ti bia na me hwese sɛ manya oba odwen nipa ho odo abofra no pesenka abofra no kra betena ye nchen mitu anamon bia anye yi eti na fo ne nipa bi ne tu me fo sɛ metima hwema de wo ho nti no me de menya na ansai entem bebre eti me ye bia na ye na anye yi sɛ de ma subantie wa oni enti sa papa ya wa ya obai sei no police bebem asotwen bi bebem ya consider nyama bebre sa ho sɛ oba no me no ka say ye wo enhyiamu bi di van say memenda na kwese ochana me so kwese ada ho ba bi e be hia na ya conclude wo question we no ho ye betu anamon bisa emra enipa fom a wo say ye mamra ye adwuma sebe senya ne sa ho na wugya ama me dia enka meka say ka bia meye ne ameye so enso mra ye adwuma dia wo say de mamra na mra ehwe edi ho duma akola no ne said ade asem we ato no no ni padua ne tesen bibi hante no on say bibi obi o akora bi o anyame anfafie kura no okono madurawu sen na akoda ne te bia te oh me na kasa bebre on say definitely psychologically on feel okay even said we are by your tentamu na o afam frampo na de asi na ya chew sen na wo feel you adwen mu you know what you go through but we dey akoye sebe o ma me kunu ti wan kasa no ne ho opia bonten so me ana me hwese me ne kasa kire ne nima bi de fanto ho ne nipa bi no ma bibia to omo
just want her to recover. So, amazing man, but maybe so. Yes, I call on one. As I said, I want to feel. I want to feel. Yo, Sasanti, do be see any other was it. Okay, Martin, show. Akwaje computer so adwadi sana mpapa ketechi okano ye kwaje computer so adwadi aba na yeba na yaba betwa so kama na fe ye de asem no ne da ho no ya chirem kura ne papa kasa abedwafo no fe na ye beba asem no so ankasa. Nice aroma. It's what be aroma. Diane taste. Riley's cuisine. Nice aroma with good taste. A Diane na si beti di pa me what a Riley's cuisine. Both local and continental dishes. Obi chama kama fried rice with chicken, fried rice with fish, cream rice with chicken, fufu, any abuna fufu, any a punching cracker, and mutu, any kasekwai papebi, benku, any tilapia, benku, any okra stew. Now bemma wa aprapransa. Oh yeah, one maw eto. Riley's cuisine. Obi chawo acheke. And nuna simeni beka say, Auntie Jennifer, uye zrokale. Haha. Riley's cuisine. Manu kreya so. No bema o pastries a udroni nyebi. Obema o weddings. Birthday, any occasion, beer. Riley's cuisine. Local drinks ni bi nyina wo. Say sobolo, asana, atajamak, millet drink. Ni nyina Riley's oyebi. Enuti weekendi. Eni abusua ni nyina. Enkoju chiwono mo. Ewo Riley's cuisine. O say, sa wo pese oye wo program beer ma wa friend. Obeba be ye event no ama. Delivery services. Wo di ane se wo betena wo shop. Na wa friend Riley's cuisine. Owo dini ho kwada so. Old Town, Second Junction, after U10 noa. Riley's cuisine, osi enyemini, pomotia, na kodidi, una ukra usika o, diane papa, mahonyo, osi aya friend, 0206 271 748, and 0508 996 765. Riley's cuisine, Didi Peche. I need someone to call my own. Me and I make Tie ohinini adazwa. Abusia Riley's cuisine osididi peche odene ho kwada so na ubekwa akodidie ufre Auntie Jennifer obehwe kama pa baby a wo bia ohwe a ono so obeboa wo bia wo shop wo office untimi enkoto aduane ni frɛ na homen 0206 271 748 0206 271 748. Obey delivery no ama obenkuni tilapia bibia obey ne kama pa wache bibia de hodi wa wani tua kama pa na odi abre untentem amwadi ama hwato dwumadie ya yedi bia nso ya bayewa o papa nkasa ne wo da o maami ku ne wo da wo fa ene wo da e maami enka wanu ntum na upenya nsunsanso untumi nka nkyere obia ye audio na fafa number we so breme 0242 725 067 0242 725 067 and 0242 955 893 0242 955 893 ofre o adverts o pesa wo de ba and also numbers ya dwumedie papa ni na o direct my kama ye kwa abedwafo no eho na me pache o number no memfre yesre mo ma emfre yesi ye audio yesi ya na master te friend ye audio asem no hawa fafa ho na yankama wo nyaminti ye yesre mo ada mamon fere why ye pamucho bebre midi free marriage ina so marriage weti akoda yi papa asem said ye papa na kasa no tumi say papa na boto ene yetie
ɛyi nso deɛ Murphy koti akoda na num asem sa akoda wo 14 years na ne maame enya problem enu nti papa ne kacha akoda ne say take maame position ejuma papa me ye no yema no 14 years akoda ne papa ne die 2 years ansa na wo ka obie na akoda no so akoda boni ana me hu ni sa akola ne akola boni sir because yen how many of the occasions and na ose papa ne repu no one report so no or can first one near to mu no ana fe yemfa ne sa fe papa de na ye ne yere and one can show bia kopim so nya 16 so she was also enjoying it to some extent because ade a usuro de enkantempa no na ka say na sem kolom ko JHS omun ko secondary school omudi nkomo pa o etika no JHS na ko betimi edi ho nkomo. But ntina me tie na me pese me te say ebi a yekasa bi a ye force no na nka magina so akasa o force no dia ene akwala no no ontimi nya ho hwe but se bi ni ho no ma o share no no ne kan se na to bi ko yo bi line no aye ne line afa en se me ma no mkope ma mo se ko yo mo line so kire ntro so mo ka so anafa enti o ye ne line ne fai ena mo etwo no o ware ne maame aware e ma no enti akwala no to some extent o ye nkwala boni sem enka esa waka ho asem dadaada ebi afe wo ye na ebros we kwa ye duadua mo bi kwa no ma yiye gu ni ade ade oni akoda no ye be dey ho papa aba ye be dey ho na papa mi nim dia o twen we nya busu asem o so o chimo mo be hia ye na no enka esa police fa papa no we nya busu asem eye aban asem me wan de konti abusuye kohia omo kohia no mai so kata so momu aso omo beye de obeji ska beji de obeji mpata beji by psychological effect of saadie ya esie sunsu anso de nipa ba akopeso eya akola no and the only thing that can wipe part of the psychological is to let justice and peace reign answer na kra no ho ato no na ko betum ato ne because I no beye mpata de ama no say or take advantage of me if he really did. But I buy suni ne din say. Na sa wo wan fa anko ama ban anya ho hwe. Na wo tena sisi fie nkonya na mo pata na. Bo papa na oje mpata na eje akwala ne mpata. Ebetimi apepa ne virgin na nka eso oye. Ana nka bia nka eso okra na ho. Ema ni kro ba war no. Edi buo kese ema ne se me fa no me kwa ware no bia mfa ne ho nka no. Say ni die ne se ni ho bio. Efra kora animu any hobby and compensation cannot change it adena se obi efa na banoma eni abie se no still akoda na maame wani gie ete awade ne ho eno na meka no obi wo hono ma ofere se beka se wagya aware ena ebi wo hon so ane niema bi a one be ma na ye abom edrum pempenso bi no or work it out na wenya and ebi ko no kwa na ebo abema na man be drum pempen so awadru nti or work it out immediately a send na brabo ebeye but me mom dey so ba no o tie program bi dia meka chen say omamra enya adwuma because bema no wabu ne kwase na wabu ne ba no so kwase a medasi na akodua we Pentecost ni ena wo sate ahabai a wo de ka ho wo de wo so wabro eda so koda na nakoda no bibi sei no bibi betimi aha no ye de na ese ye de boa me de ham kase pa maame no 2 years no kodi ye no de ntino kodi wan kodi 2 years you sai se wakwa ne ho yade but wo ba ye no na pomudin no so di mfie mienu na no dia wankotena ho wai se wo di akwaniaba but na pomudin eno kofom sa na papa no pese wo de kira koda no owo ye na apomudin no so okwa woni nua ketoa ne baketoa enem so onya problem de to so mienu no onya problem ne baketoa ni che se 2 years ni mu a wodi atena mfie ni nyina no wa hu se ne ba no ne papa no wo bibi ya de bi obehu sa obehu because you would can and say we be will be a fear no which is so can I have problem beba and papa no you say papa no unkuta sunsun papa de ohi dia wa ko di obi
asa di ne baka ho kani akaba no wonkuta sunsum papa enti no we akwara no sese no teacher ni no ate kwara be me no ate enti ese ba bi owo no se yi ni firi honom enti saa akwara no onya ni gye da se yi ni firi ho ko ba bi foro kwara enti kakra metimi akan se we no ye nkata so o abetodwa awie atodwa no de se himfio se kotu ese mra ni di mra ni di a afi akina no ni obi so afi yesi ehwe obi kutwa ho eni amia yekuru ti se ye kata so emuamu aso de a okay ni nyina no se akwara no papa na ese o ka ho asem so o ka so ya amana ka de a onu krontimi se akwada no so on the right enti no ye meka se akwara no ese protecting se protecting di a ese ba bi okosuko ese yi ni firi ho no ni mu ye cause ho no no enya beto dwa papa no agi atum no a ala mu aburo no ebe ye onya ni gie biada nana no mama mremu no akura ya agi se yi se de na bom so yi maka ye bibi ma no se na de baburu ntie bom pa ma na sanka mi fi se papa no onkuta honhom papa ene ye bom pa ma ne se akitesi adie yi aya o to adie ni mu aba papa no ayi bibi ode asawa apepa emoja ni ayi nyina no ode ko ebibi ti sankrofo no omoto mbona no korank dinkiti mbona no e was some purpose ntu mfan kekesa papa no se honom nka Job na 24 wase asasi ehye obonsamsa sasi nyina o ti Yesu ba honam no obonsam koto pon se ogono ho a wode wiase nyina be he ne nsa ti se woti wiase no hu sa na ema nyina ade a oye mistake kese pa ti ebompa ya man je nanso no ohia so ese e de adwira bi dware no ese adwira no sa adwira kro Bible mu sa ye se adwira de mani dware cause bia na wa transfer spirit bia kwa ko wura ni mu jama spirit ya ko wura ni mu obu horma nya kwa nyina ne ko mu atwe enya dua bia na bofote cause sese papa sus mekuta no runim akoda no obaha no daachi pa yebi hunu no se wo fan ordinary se woni no adakakadi a enya keke se wetima ka kira kwan se o ma amini ho no mo ti de me no ma me ye se me no ye musuo na mawan papa na dwen nya adwuma sina dwen ye adwuma pa de a we no asimi fie oh ka titim me bam tisi a asimi fie utimi ka kira kwan 14 years se de ono ma me ye no woni be ye bi na dwen nya adwuma ese edi ka akọ hwena dwum kura first ansa na kan de be ka kire a kire no nana ata twene bo akodua eye sekere kwa man he dwanto ahene on da God is great about center ano o say wuji ahaban di a akwanhia kura unta nya bi ti on de ahabai ni wiase a wote ne nyankopon Pentecost nyame ene ne haban ene ode dwira no ho nti ono so ne de no ode ahabai ene ne baaburu ene ode nam Papa Frank yeti akoda na num asem ene yeti akoda no so o papa enum asem a wo nyina wo makasa awali jaye etumi di sunsanso boni bi seba oheni awali jaye de sunsanso kase pa na eba sentine se ye jaya ware number 1 nkola no wo moda chen besai and there a fact or so be at assessor and to say ye jaya waria na ye jaya no na ya antra say ye behwe nkola na ya mede won amaye no na ye jaya waria no aida say wo mokọ eja ho ana say wo mokọ ena ho e wo msunsan so kase pa enti no ta we jaya ba sana ya na ye ka say bema de ne mandi nechi akụkọ bema be na ne madi nechire enti no ya na wo munyina e shifte ko wo mu ma me side in the sense say wo ma shifte ko ma me no ho no na eja hu suro no a ekata enkola no so no na eso ate ya fe bibi father
Eni ho at that time no. Nti sɛ ba na saa no a ade no ɛbɛsɛ no ma. Hwɛ sɛ maame ojaya ware na ɔde ne ba no kɔɛ no. Ojaya ware na ɔde ne ba no kɔɛ no. Ɔde kɔ wale bɛɛma foforo. Ɔde kɔ ware bɛɛma foforo no. Hwɛ nea esie. Sanka yɛgya wɔn gya ware na saka akwala no kɔ ne papa hɔ. Sɛ mɛkɔ me papa hɔ ma me papa ahwɛ me school. Enka saa asɛm wɔ yɛ a yɛkan enka yɛnya na yaka. Because daddy mod hopper and there were hopper not 2 ways. Nemo no ya won krofo bi wo hɔ a yankopɔn ya wo madoma wo musuro yame a ya ma no yankɔ wo mo nkyɛsa na ye protect wo mo in the good season a ebe man kwala no so ayankwala papa because say one kasa wo ba na watumi akɔ eyi nsɛm bi ebetumi akeki akwala na adwene sɛ wo maame ni hɔ na mempɛ sɛ mmɛkɔ akɔyɛ bibi wa bonten na mede abefie na abɛsɛ fie na wo ha ne nti no wo mom makwan papa ne kuta adwen kɛse ɛne adwen bɔne ɔhene maame nka kyerɛ sɛ papa no saa abrɛ yi ɔne nam hɔ kora mpo no a ɔtoto na basa ne na yi no kora na ɛyɛ me nwanwa azampa o ɔhene ɛwɔ sɛ nka papa no papa ya yɛ ne ka sɛ akwala ne papa no isasante ɔwɔ sɛ nka ɔno ankasa kora no weteki action kora dadadada ɔhene asampa na meka no sɛ bi ɔnso a apostle na ɔmo pɛ sɛ ɔmo protect akwala no akwala no protect ne nea ɛwɔ he ɛne akwala ɔhene hwɛ sɛ akwala yi papa na kura no ɔfa akwala no ɔyɛ den na ɔfa no sɛ ne okoduru ɔde ne ekwa bia so sɛ wata sɛ nti ehu na wetumi pa ne akwala wetumi ada wa bra ɔyɛ wa akwala yɛ de ne ba waro wentumi ehu sɛ mobro bi entumi amba na ahapen ma ɛna na etumi abem saa ne de ehu na akoda no so yɛ akoda bɔ ne 14 years ne papa ne da ya 16 years no tumi aka okay ɔhene krasa na papa ne fa akwala na adwene from the beginning west na odin kan ka kyerɛ no ansana papa ne take all that way no ɛyɛ west a convincing nipa so ho ha mami yese na mi yese akwala na adwene so yɛ different way nti no ɔkapta akwala no ɛna onya no at that time so nti no sɛ wetumi abɔ saa bra way ɛma for good 2 years we dey nya good o bad pa so what I say bad 2 years bad 2 years onyeni nwanwa me krampa ye me nwanwa mete no wo ha say o friend say producer o kano na me se na akwala papa na o yes no nam ho ye dai at this time papa ne so no ne yire kova no ne yire na kwa na maame kova ne ku wo friend say papa no ne ye no kova ne de a kyire no a ye be kyire no eno no obi antumi kova kyire no oheni so akwala ne dache wanhwe ne ye be ye jopadi in the sense say akwan a wo mo de afa akwala no so no yempe ade asɛm na yenka nche akwala no na yenyi bori bi mfiri akwala ne trim yo ye be bori bi afiri akoda ne trim papa ne mi pa cho yenkenkan messages kakra krofa dwenkyira wo de aba yenkan bi kakra na afi yentoa yenkomobo no eso Apostle Frank Amoa Apostolic Faith Mission onone of Penia wodanoa wono so wo boa edwumadi na Philomena Otu o se wo hwe live ewo oboase Abbas Zakari
ɔno nso sɛ wɔkyea yɛ papaapa na me ba kwa atea me ya Austin ɔsɛ ne show ni deɛ wɔhwɛ ne saa sɛdeɛ daa wɔhwɛ no no na ɔno nso gyinam Azuda Docas ɔso wɔhwɛ yɛn nkransa na wɔsua deɛ paa ɔsɛ mama dazoa yɛ too much nso yɛ too much paa na wɔkyia DJ Rocky David ɛna daakye hema ya wɔno nso Rocky sɛ amanya bi wɔ nkransa Rocky wanya bi ho o yere bɛte na kwadwa nɔkye ɛno no nso sɛ wɔkyia yɛn ho te sɛn Awake Ghana ai ono so ɛwɔ so a wɔtwe adwumadie no Amoani Fita wɔsɛ wɔ asaman kɛse ɔkyia yɛn paa na enjoy show no ankasa na ono so deɛ no we nso deɛ Ali Frank ɔsɛ good afternoon ono so tie yɛn ɛwɔ dwaben akwasi wɔ pɔn ɔsɛ ne fire no egya no nso papa ono so gyinam nana pɔn bompena se mea me nana pon bone homoden pa daakye hene nana kwadwo wopon bompena se nana nso gyinam den sabela ba ya enya sam ketsoa na nobody ono nso se more fire nana kwa me boaten ono nso se program ne ye nice Kofi Usu o se yasam o wo chia yen ohwim ene ono nso ubutuo na nana pon na eka se adanti na sebi wa wo yede ba woni ne koda edie benko Helena Jemfi o se wo chia me na ojidi se ye ho ye program ne ye kama pa ye da se minta kwasi ono so gyinam ohenyere nana wusi atwum wa papa bi ahofedua ai ohenyere tachima dabehene nana dabehene na wusu antwibo asi akone yere no ai ono so ewo so ya wo nyina tachima no mu edi machi a wo mo ehwe no na Tachi Collins was asem panie na Tachi Collins no obusa sa den na ye ni TV so ye kakra na tofia kwa ebehwe hwasem akama ye nyame ya adomo a temu de mo meso masene wai na we nso wo se food for thought life na wo se obi anhye na fei Joseph Entry was asem pani papa isifu semala wo de woni ma wo ton mi ntimi ma ho da wuro ma wo pa cho bebre wai focus platform for so ye mala mo to mi meton woni e ma na eno so edie no abusuafo mo ma dwenkyira ya mo de aba no ebi na ya kenkan ede amamohye ne so se onipa bedidi no ame na ho atowo a aduane die no ane Riley's cuisine aduane die papa aduane a ede both local and continental dishes or pastries rough buns donut chips ahodo ni nyina obeye bi kama pa ede amawo waache eto fried rice die wo fufu amutuo ampesie ni kontomire jollof no pakokɔ de a wo ho ope eye enantwie anase chicken anase fish nso be amawo na fe kokwa ayache udi bi yache ni nyina wo de tra office na jojo ho na ti Jennifer ene Mr. Tofo ahomanum e wo 0206 271 748 0206 271 748 wo odene ho kwada so Old Town Second Junction wonsa enifa watwa U10 wa wie no ubon se Riley's cuisine ene wo hoi wo de kohoi na abeka se adazoa wo kan aduane no ete na se de meka no bia wo papa wo di usebe wo papa wo maami kun wo foko desio so wutie ohini wo fa wo foko wo fie wura wo foko wuni ho asem ka bomodin ase enhuman mienu bia ye wodu no mame 0242 725 067 0242 725 067 and 0242 955 893 issue bia e se wontume ma erew ya ubenya ke di hu nkomo na ya ma wadwenkyira wo mpese
enipa be hu nanso pe asam no poma sibre no ye audio fa line si mu bia so 0242 955 893 and 0242 757 725067 just say nipa de nipa so odene ka den se won frɛ no obɛfrɛ enti na che say aha ena ye de sense ni be see na before dwaton de no bra wate ne ma wo dawuru ma na yeguso a yebo ye nkomo no efa emujafra eho na me ne Reverend Regina na ekasa na ewieye ena apostle na yekasa yeko you know Reverend ema adani eja awade a ya yempese ekunu mbehwe ma no amaye bi kura papa no waware na ire ne yakama but yempe yepese yede ya ade eko edi entia empe do na ya na oba foforo na waba no enso ojai obama na bia no wanye like na wakotan nani na ama akwala no enya ahoto a ese onya empe do na aba ode be ma ne ba so ba ne de ebaba enye issue ma be ma no obehwe ne kama ba se be ma ne ba ode de baba aware a emma ne dodo na no eya no mu treat sa emma no eyi omu ho omu se omu ekra because of omu emame nti eno kan obi na emma ne bebre ani di omu mecho be pese ene mame amehwe ma ade eno pa ni the main reason emma no enjai no enko ena sokoya abaya nso a ebia na akwala no so enim kwefa so ne mame aware guye emfa won keto me ho akwala be 6 years o twekora mane mame eti bibie no wana ne papa yere na waware no be ye na ebe please no so I don't want to have anything to do with you. That was her words on person ni benya bibia ye o twekora amane mame Sarah mekano because other than that idea because mami wonye ohwe on also tries to be bonded with akwala because onu nyanwo so she saw say it was a time ese mitimi ne no ebe ansakra ne ahase a wo no so ba wo hunu say ni nua and akwala ise me mami ho kwai da Reverend ede ne be mo oba tan bi atumi ayi nani se me ne me ba ene me ku ti fie na se bi mpredua sa me ku e fa me ba na me hunu me hunu say mami nankasa no there is no bond between Onon and Ebano. Because akwala 14 years and negana memo. Do na to me use phone. And I then tamana or kobano. Yare no kobanti no your phone call. Tell did I went to me that for phone uncle Shem Fichebian can't say. That's you when you want to a be away on personal. Menya mano. Ye by the year who's aqualano crabia or kind. Now America chance say, and yeri. Said was it Tiani or Tiana say, and yeri. Oh, many aqualana communication, especially with your mama, a very important. One in a build this bond na. Baby be she and no pen or baby catch you. And it's son and a papa on nitifie. And so a trainer or be catch you. So kwa banti no bini ni dia go bo na bi o so le ba bi eni so so a obo be ka cho se ma usum se me nkoto nchi ma me ba no bra kwa ekuo ti fie ha se o yes enko ye mi se oh enti entity ye no e ka ho ena nkita wudie no se wo no bedi nkomo to the stand say mu enu no obetimi aka bibi o allow that room say obetimi aka bibi a kire wa eboa e makwala ni timi di nkomo e bia na oni akwala ni enisa na ni wona ware na akwala we ni de no enhye da ehia na foforo no mo ba no focus on we Reverend Boachi na Regina Boachi o administrator na ye ne no di nkomo yi efa ye mama ehu nana kodua nana awade jaye eye si ebeja awade titru ni awade a ma wo mu no awade ni bi ho mo a ese ujai nana kodua de awade ni bi ho ese ujai arenti na Bible kan o kan he Mark 8:22 o se say oni freni ba ko pe na Yesu tin na ni mprenu o bese de kurase ya dine ma no we ni firi kuro no mu ba kuro no ko tia bipo bi so
ɛne nsa kan fam kan ni hu dia hu nipa sise nwi ane nam ho ba bia no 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 wɔsa ne nsa kan fam bia kan ni hu dia hu nipa kan wɔsin dia sa na tie dia enkokura na se hɔ no bio ɛno no se ngoja awade so menya nwi aba wa bi so dae na okunu sese kai ni week wɔsa aso ted wɔsa aso bio data mo wɔsa sese kai no a physical no bo amane wɔfa ka ba me kurom kwa aman be bɔ mpanimfo amane sɛ die anama okunu pɛsi otuo no wotimi ware no waso dai se ni se ani kan so ahu se ni ko ne sese kai o ka che se on tena ho no behunu ye beto no asme pie na no mpanimfo no asorofo mpanimfo no ye ka kire baba wan se bible sie nya ya awade to asese kan ya we nya se bia ehu imbo kuro no santi kuro bisu ne si ya oba 13 days be ma twitwa obangu bode haba aso wuram afi mpanimfo wan se sa abranti asoma boy ya wo kan sie tie ya ni baburu no sa asem ya wo kan de se ni baburu me se baburu no kan sie nyai na ko tu mark ba so an kan sie nyai asoma me ka san kire mu nam de ma wo no se we ye de asi no se abranti no se empanifo no tie de m kan se mi kotu the same quotation ma be ma wo buru oba de ye nsoso so se tra ho eno de ebegu no Pentecost sof elder adi ni case ba sa empanifo no ye nhwe ha sa ko se be ma nukum oba no so mo pinisu na nka ye jaye ma na obi akọ ne ba bia ka kum no ama okum no wi ya to de bia ye emte be last week ya se osofo bi so akum ne yira nsan ye na akunu wa America ba bi sofo ne yira abo entina na akoda yi ni papa asemu yi ene o mamka awade ne tena ho anka de ehu kede minim de ye awade jaye no ba ye vansa wona na kodua se de wani adini na wagya awade na wo se wo je wo ma me ne se me mfa ne ma wo ede na abaye me maji mba wo de de maji no sami me ba no nya case nyina ne soso so se no ekodura himfie ne se no se anya me ba no de a fine na me ba no a e kwa me fa so agi ne bia maji no wo baje no yes na minim e kwan ya be ma no wo kan so wo je minim de si ya oba no se wo so wo ya awade de a minim se be ma ne jae no so oba ne jae no ho minim ho no oma wade na kwantuo be ma ne tu kwan na be ma no eye adwuma edu tutu kwan tie me se o montamu twen na oba ne se wonyini ontumi ntena ase because no ne wabai we nkoma tie ne ontumi nware tie se o wale bi na wo ka ne ma ho to mu break isa no na be ma no baaye ye be ka oba ne se wo nware ti na fe be ma ne so we ne wo nwale dia be ma no so ko wale se ne fa me ba no e ma me na me yire ne pese ye ne akranta no so seda me fa ne ma wo tie no ne ma kola ne ko di we ho a o san ko mu wa mi nu ka ho se obi ho no mo a se ojin ko mo ba foforo a obehwe ni yi e man bi so ye ni papa ni papa cause abrante ba ko di o papa ayire kuma honom na woni mu nguma papa na man se maame so awon be mi no na amiensa abrante aso de na o maame no a disgrace ahen se onkonko so mere no o ba yo so wonhwe ba ko o twi wi anu anu no afa ne ayene de so kan be 30 years ago o to wura ma bo am be fie bio ya hunu be bi o fa ai bio kura hwenti no wa yira brantie no besine ya hunu bio ahuntie wonyema bebre ho no mo a se de dan wan fa to e frito u consider se we yesi enjensi se abru se enjensi dia e mistake se pa ko so ahimam ya nware ho asansusu ya ne ware ti se bi betu sunti dia pa dia o krade wo mo pe ma mo nkoboy mele madani nu madano ko to mo na sa kwa we yo nko bi da nti papa ne de se ye pese ehunu ye pa no dia se enguase de anya ba wie ye fa nko psychiatric yen ko hwe na adwenem se nipa bibile tisi ade no ko ho no kura eno kura enough no kwa salam ben kan sa yen fa nko salam ye no ko wie si apene se na adwen ye fan a e pa betimi kura ja no Apostle Frank ye beka se ne ye ACC ye wie ye bre ana wo sansem we de enye ne na eba titinyina na wo ho se obi fa na ba no ma obi fa na ba obi yesa no ye wo end time mo ana onye nem da se ana ye titi de se e wo bible bebe wo bible
sɛnea yɛka no na ayi ɛwɔ sɛ yɛyɛ very careful kakra ɛwɔ awargyaeɛ ho awargyaeɛ ɛyɛ adeɛ bi sɛ awurade ka no wɔ maraki ɔsɛ okyira wɔ eguo okyira wɔ eguo na aware no guo no nso no eduru baabi a na adwene ne sɛe a mmienu no adwene ne sɛe a ya na ha adwene kyerɛ sɛ adwene ya ha no kyerɛ sɛ biribi a wobɛka bi ntumi mfa aware no nyina soɔ ne aware ho akɔnnɔ no ntumi mma ma no ɛnyɛ yie aware no ne nyina soɔ ne aware ne ka ɛne awareɛ no sɛnea yɛbɛma awareɛ no agyina so sɛ awareɛ no ɛduru baabi a na ɛkɔ na atwam woyɛ no hwee ɛnyɛ yie yeah ɔhene because nea ɛkeka nyinaa ne sɛ yɛhu sɛ awareɛ no ntumi mmoa ma Nyankopɔn na nimnyam no na dom na ɛwɔ awareɛ mu no ɛntena hɔ sɛnea ɔka no mara kɛsɛ okyira waguo no sɛ yɛntumi yɛmmɔ awareɛ no ho ban na sɛ gua na ɛbɛgu a yana yɛdi Nyankopɔn hwammɔ paa ya ba awareɛ no nso no sɛnea yɛka no maame no mom na nka ɔwɔ sɛ ɔkɔva akwadaa no ma yɛn bɔ akwadaa no ho ban gye akwadaa no si hɔ ɛfiri koraa mpo ɛhapen na ɔpapa no ka nokorɛ pieɛ no ɔwɔ sɛ onya akwadaa no koraa na ɔkasa kyerɛ no ɔbɔ akwadaa no ho ban in the sense sɛ ɛnɔɔma bi aka akwadaa no tirim yɛde adeɛ bi ato akwadaa no tirim ɛbɛha no sɛsi a na yɛhu sɛ ɛyɛ adeɛ bi a ɛnha akwadaa no na mmom no mmɛmɛ sɛ ɛbɛha no ɛkyɛ sɛ ɔbɛdwene ho sɛsei no ɔde start infancy a ɔdi nyini ɔnyini ne nyinaa nso ɛnyɛ adeɛ bɛfiri akwadaa no tirim ɔnyini ne nyinaa no na ɔdi nyini ɛgyawo ne nɔɔma bi a ɛwɔ mu biara no ɔhene ni ɔdi nyini o nti ɛnyɛ adeɛ bɛfiri ne tirim so nti ɛyɛ adeɛ bi a ɛha adwen ɛwɔ awareɛ ne gyae ne na ayi no nka mmemmom deɛ nka mɛsrɛ sɛ nka awargyae no mɛsrɛ sɛ nka awargyae no nka yɛnhwɛ na yɛmmɔ ho ban yie yo Apostle Frank Amoa Apostolic Faith Mission Mami Regina sɛ yɛhwɛ akwadaa bi kɔte bea bi mu sei ne parent no afeeli no maame no ɛsɛ sɛ wɔbɔ ne ho ban no maame no ntin no a ɔno wɔda ho ne ti no wɔkɔvɛ ntin no tinhia no yɛmfa ne sɛ papa no nso anamo a ɛsɛ sɛ wɔtuo no wɔtwentwɛn ne naase kakra ɛdeɛ na ɔman no nso ɛsɛ wɔyɛ de bɔ akwadaa a wɔte sei ɔman no ɛmo a bɛtumi aba berɛ a akwadaa no tumi ɛtu anamɔ akɔ bia ɛsɛ sɛ wɔkɔ but ɔtena baabi ɔwɔ na wankɔ a ɛbɛyɛ de sɛ bia a yɛka nsɛm saa na yɛhwɛ edibo ankwala a oni kamafoɔ no ɛbɛhu sɛ akwadaa no ɔnsɛ ɔbɔ ne teacher amaneɛ na nsɛm no bi wɔ hɔ a yɛmpɛ sɛ ɛbɛka no akwadaa ne maame no ɛma teacher ne wɔn ɛmna teacher ne yɛ sɛ obɛyɛ follow up akwadaa ne maame wɔ maame ne na akwadaa ne maame ma teacher ne wɔn sɛ so wanwe obɛbɔ ne dua ai ne dua we ɔbɔ ebenya no ɛyɛ ɔmo fie asɛm ɛmra maame ne hu sɛ teacher ni third person bi ya bɛ mu no ɔka kyɛn sɛ wɔnyi ne ho afiri mu obɛbɔ ne dua sanse yɛ ɔmo fie asɛm ti madam no akwadaa de me number ma madam no frɛ me no ɔsɛ ɔhene ti ama yɛ sɛ no misuro nti metwe me ho kakra ti gɛma nsa akwadaa no sɛ de otimi yɛ bold ne teacher amaneɛ deɛ kananka wɔkɔ n'anim ano no nsɛsɛ no gye sɛ ebi a nimdie bi ɛkɔ so na akwadaa no ankasa yɛ bold na ebi ɔsɔre kɔ asoɛyɛ bi a ɔkɔka n'asɛm na ɛnɛma lawyers no ebi boa no bɛgyina mama no kɛkɛ ɔmo bɛgyina mama no ɔmo nim sɛ ɔyɛ man no
asɛm ne sie no wɔ 14 years cry no say papa en kai say wo dem kyɛ sɛ asɛm no medwe ho anwene na ɛma bufo ama me kra mete nkyɛn me hu dia menyɛ no because me hwɛ ne ɛbɛkɔ so wɔ akwala no abadwene mu in some years to come ebia na even fiti ase no psychologically na anyemre ama no nti bibia obehu bema waware ni mpo no ebeye ne say she's going to go through that trauma na papa no fa so e fa no no esa adwimu dem na wadi no enya ade asika mpata ebetimi ayi afri ho eti this man say aban ni nidi mami we obey tuyefo se ya wade egu ayema kwan be na ese fa so ne ekura wom imposi ekware fofra esa wo ben akwala no ene ni ade a ehia elake ewo omo mafi aware mu no na wadwin akosi aware foforo no so sa de na wi mema ne ma ne nyina because baby bi wo no mo kwa abonten ba na ne mo odiom ba aware no obusa ne efi obi adidi ane he doesn't ask the children so didi because ebia na me oyere no meka say ane but ebia na akwala no wadidi wa ame ana yedi emo ebi mu di mu ye mu bi ye ma e gare ni moku ayetwi osa discrimination ni nyina etimi ekoso wo papa ba akopɛ akonhoma ne ho enti sɛ wo twibe akwala na no betimi ni wadi ngita until let's bond with them so that omo how ubetimi ehun ntem na waboa na mana so ano yo abusua sabre ye bekɔ ahoma no so na yakɔgye agyenkyerɛ no so de aba ye bekɔ na yenkomo ayedi ene wo yoba waboto sɛ de nyina ya boto yi 055193931931 na wonso fa wadwenkyerɛ no ebre yen pacho mo fa line no to so maye wai pacho bibrini wa ye free so te fa to so 0551931931 0548931931 na yenko yenim. Hello Sompa 93.1 hello Sofo Mare me pacho di baby akase free ohine nana jedi me kasa free bonre yo nana yenkoi ase media ohine enam mitie o man hene morning show wase Ghana bibia ba say if you see something say something enti ase me mu man ko hunu baby na sabeto mo na so de e wase mo akata mu gidi na mi ko ase mo ma papa ne fa ne hudi muni ni anesa omeka kaka so omen kata so mo aso aka na akoye busuan tele na mo kan ti mu yan kata muni nyinam na mo fa kuntu asibi ni akola ni nkomo na mo find out na mo mienche papa na enti ngunu na wadi no Eda sibibre. Hello. Pacho udin baby akase free. Hello Pacho udin baby akase free. Efreme Ejadu kase free kono ma francho. Eja yenkoi. Bema no oye udimi. Sema wa yendie eye musio. Obi kase bompa ne twetwe biem. Enukro bi anim. Ya yimfi asem ya mamere asem. So the yapana ya mompai bono ya woka entimi so wo bia ya mesukana ya da sibibre Ejadu. Hello mama Pacho din baby akase free. Pacho no kase free kono ko yo fami junior yo junior enkwai de din kan kase nyangopon hira mo dumapa mudi mo man Ghana na me abranti on so me so masem me abeya me kati mo na me di twana mo de bia makana no de kan kase nyangopon hira mo ni mapa mudi. Okay, bye papa unsu nyamishra. Hello Pacho din baby akase free. Abacha mpesa di track na America sendi yo but our guy le dumbe bia aya memo me worry na me yire oba ye ne ho di yi ha to bia me 15 me nyana ori mu esakra ho no oh me makra me na you know 4 years you're talking about for 4 years then say me man no ho it's not fine we our guy ban that's a so it wo ko na bi mo ja before the I give man kwa kan say
Yeah, who says the manager of the Indian and you know Bacola. So, this is not where you know, Jesus, I can come back at our very bad. Listen, maybe on more, it's just a thing that 7 years. No, you're crying so much. I'm going to be but one young man or the one guy and the two young so one back one. Madam, my content is 93.1 FM. As Madam will be for what about Madam. Hello. Hello. Made of food in baby, I'm free. That's your friend Alice, because I feel pushing. Alice, young boy. No, me touches that, because I dear way, if you feel me, you I can't tell the not man born who buy and number. Mother, so that I'm a crana, a bit material, I won't cry into me. Because you can now granting that's a brand new number and feeling. And so to me, say, or Yano or Mark Land between to be our cow second, send soon. In front of Quam Super, with any console number of every cry. It has this was a condom, Jim. Hello. Hello, so for my yeah, Jodine, baby, I can say free. I am friendly on the Catholic Bank. You, young boy. Okay, the amusement can say, and when you go, I will live it. The end of the year, the now fire. A crown, I don't know for 2 years. You are come once a man, as I found almost in anything. And I case in the crown before the word this year is happening. One channel. You know what? Our crown preventive case before that happened. But our crown is a mistake. Meaning to know your mind on into the money about idea. By any more of the crown. Yes, so yeah, that was Sibibri. Hello. Hello. Udin baby akase free. I found that yo young boy. ATM where the machine. Aquano issue no very sensitive. Tama I didn't see and now for 14 years. In years, services a defilement. Then find on to her. Now, Aquano send a more confirm the matter and say, some up a panic crano. And you are calling him so on the way, I didn't say, when you mammy. When you send a mammy, I worry and walking by. I summon up a panic, somebody moved through. Our 14 years, who can say some now. The dear who bitching here. But you see, and I see, and say, Rano, for defilement, and if a panady, and I see a partnership group. It's a professional counseling psychology at them. Now, every structure and the brain. It is cool corner woman, whatever woman. Most of her counseling psychologist or old school. Now, on your crown wigma. Now, a crown mamma and Cassano, as I say, and a canoe community. So, I quite with it in any sound minded pa. And now, what better who said the Hawaiian air bonina. As I said, mamma, in your dog pa and chance so a massacre. So, my minimum and a good for cray, I was sad in our crown and maybe our crown per se. That time here, there are some other trouble and the mamma and I miss any big year. And pass it up. And you want to miss your Wadaruma. Yes, I say, me a professor from the number of my one mapping. We need the Aquanico school. Some of see of them, Nayari structure Aquan, the brain now. They are ready because Aquanic groups is here very important. Nayatimibua. Now, defilement in that one be 40 years, a defilement in the a final. Yeah, that's Sibibri. Hello. 93.1. For my main Patasun Drenko. And council made of food in Casafi. The Pacha only a bear market one, or a gas will be prepared. Hey, care do. Pacha Chinchin Gabana, yeah. You see, I never mind. You.
And the crew more average phone, I mean, more my issue, dear, it drew member. Now, maybe the America, and the actual member to Sebi. You are doing now, crying. So you're in the fata. Say, wow, we are Muba, and now say, and you back, we are ever. When you bent it, and you moved down to Abaduram, because my men are the next Indonesian, and you moved down to Aqualano. On Tiaban say, now we are there, and now this answer we will see. It's a wood, also walk out when you, also when you, also wood programs when you must say, open so you free. We are there, my men, yes, I dear, no, the Tremo, and yet, and about France, and yeah, not you see. A friend so captain one fear, remember. And the answer is who the trunk on say, who can't make out the kind of the only degree. It means a kind oh, it's the idea a happiness. So, my name come with my wife. Yeah, that's a break here. Do so. I'm a bola Cassiano gas oven, Papa Peffy, and I can. Hello. Evening. Yo. If my mentor said, Mamma, and more beyond the near Colorado. I want lawyer minor. Oh, under 18 years. That is your new, they are 18 years and above. This mission here is clear. Oh, for Mamma, bonny Senate. Mamma, no, or your paternity, because I will bet you can't send me straight. Now, if you can't send it straight, you be protecting with family, then. Baba, okay. One opportunity, well, okay, see, boys, now, one in here. Hey, we won't tell you by you. We've been to you. You are more cut on your plan, the papa of the psychology, the way I call. You won't be out cut off a land, and they need the baby. They are not working on the middle market. May so me does say hello. Hello, ma'am. Me don't food baby, I can say free. But I'm a Western region, we've been to me from the being figure. You are. Me just a man, minister for Kago Pan and Papa and Fanny Banu. Every say the dear in the Como on a visitor. Mammy Nankasano nip Brabby and a tear. And a cock of Fanny Baba, so then you bed every Papano, son and Nintona. And you know, a much I join me again that Mammy no enjoy brano or some man, the bano enemy, Papano etna, enemy diana, while you see our mouse. Into the mammy will be much a mammy in Swat. Yo, hello. Hello, me pacho, good evening. Good evening, sir. Yeah, me pacho, put that in the basket. Yo, also. Me, if me, get a free deal, so into. Oh. Hello? Because we are sharing with the same room. I can't tell my manager say Adena or that I used to hear also answering me. Oh, Akolane catch any mammy say, or my also maybe. I only the island or never day or no sorry, man, so maybe. So, I was 16 years old. And imagine, in the floor, the couple again with different places. So, me know that because obey to me, I can do with anything. What do you have some crab here? Hey, yes, that was it. Nurse or funny mamma and Akolano, the water or no hunters you, and you will be a conus with him. Hey, Euradina and Copon. Hello. Hello. Yeah, one castle. Hello. Hello. Pajodin, baby, I can say free. Yo, young quay. Imagine Saka, let's have a I can make a few my can be true. Sompa Nkomo. Because in fear now can over my family party, you know, in fear to be not in what's what I could be who be very very good. So I didn't carry who she and the man is with the beer of the cat.
I see an answer when you find some. If you know any abuse, Ursula or the having seen what the other two. Then Mamma come make the idea. I can't fast and say, I don't know, Mamma, Mummy, I say, you're 2 women, not the 2 women. As a there was a man for your cousin, as a don't quite if you need to get no, yeah, Mamma, yes, maybe and son of a fan, Yamanga in Sakam. Yeah, that's it. You're for free, Nibaco, count of for free, Median. Hello. Hello, Mama. Pachodin, baby, I can say free. But your friend said, text it about other social mercy. Yo, young quay. Mama, I deal with Sarah Bem Pa and keeping young as I'm as a parliament. On which me said at home last year. What a Bem and I will yet, I deal with be a what radam. What was in the party be a man cassa? Oh, a trainer with Trinosono, a more to any petty. I am more in any petty, Mamma. I cannot be my dear, which is Sardian. Which me as Sardian. I don't know where you're saying. Mamma, when you're in that's the Edo Fredu Medianing in us, Yamishramo. Abedua 4, Sima Bako, now the telephone number, and Swama say be a bibinia, Nana touching the Boacudia. Said the American such a qua my henny dram twine, or train her buying to BB Jijoa, any of friend. Nana, Sima, of our telephone number, Nisutum. Yo, Sir Branton comes Papa, what's that dam? When the mammy me and Union, one more case. One more a camp okay. O number Yame Bois, before Bia Cosiera and Yumbre. Nti ese ukwa ufira ukwa mai no dabi ask you to tell bantama okay you office hotel no hono okay hono mo nti obi pese obi hu a on friend number ben 024 33 53 477 024 33 53 477 0279 43 54 63 nyame bo ameji be 2 days wa say bia order so tifie ho ana so wo hene so ne papa ho eno na hia eno no twemu a ne aka na nyame na ye bo no pa say bibisa NCBM da number 0244 83 08 62 Apostle Frank Nkomo Apostolic Faith Mission Mama Madam Regina Boache Hospital Administrator Mami final word now number bia obi pe counseling be final word to the public ne say yen share mama no especially how to say no okay adia eni say oye no ma wonye ye for so kra na ka say no okay there must be a point e be a wotiemu mobi ba to rescue okay then we will see say okano say a poll program na say be a bibin 2% wotimenka 0244 46 3767 0244 46 3767 ebusia for yes Yadamase papa executive producer no your Collins Amupoku Ora and a chief producer no Nana Yawasari Murphy ono so beboae and then feed them ni wo ho ono directly show my kama Aki wo ho David wo ho Gaitri wo ho Godfred wo ho omunyina ba na DJ Rocky ono so ebeboae ebebo adwuma papa me papa J Fran baby I will be a papa nyumre me mwajo Swami Shell taxi drivers nyina Swami Kofi Bema Sankara Wobese Samampaba Braya munyina mo bo adwuma Shell mo hane jamdim Kofi akrakra nyamishra munyina se mo boaye afi me mei kuku Veronica Jando akosia so mo ane twitwi mani mame fe Sodela o munyina eka ho a yedi show yin so ebre ofiaje wa no munyina ne akosia no munyina na kwabrakasi munyina abo achi domo a yedi ebre mo hyene so da sene eye